entafoɔ mmarima mmienu aware entafoɔ mmaa mmienu awo entafoɔ asɛm a mɛka no tie me yie paa mmarima mmienu a wɔyɛ entafoɔ akɔhyia mmaa mmienu a na wɔn nso wɔyɛ entafoɔ ɛna wɔn akyɛ afa 1-1 ama entafoɔ ataba barima baako a wɔhyia ataba baako no wɔn awo entafoɔ ɛna ne nua panyin akɔhyia akakra anaasɛ panyin barima akɔhyia panyin baa a wɔn akɔwɔ entafoɔ ɛna kakra barima nso so no akɔhyia ɛyɛ kakra baa a wɔn asan akɔwɔ entafoɔ picture yi ɛsase trende yɛ ama amanfoɔ ɛsase post yɛ paa ti sɛ na osi ho picture no entafoɔ mmarima no ɛna obiara kita na anaasɛ ne entafoɔ no nti mmarima mmienu a wɔn wotumi sɛ wɔn si yie paa ɛna obiara nso kita n'ataa anaasɛ ne entafoɔ na wei nso kita ne entafoɔ nti panyin kita ne entafoɔ ɛna kakra nso kita ne entafoɔ yɛfrɛ ɛyɛ panyin no Sa'ed ɛna ketewa no nso so yɛfrɛ no Sa'eed so nti Sa'ed ɛne Sa'eed ɛna wɔn asan nso awɔ entafoɔ yɛsɛm wei akɔyɛ asɛm nwanwa a kyɛ sɛ ɛtrend yie paa ɛwɔ ɛyɛ ɔman Ghana wei ɛne nsɛm a ɛnɛ abusua mɛde brɛ mo dwumadi wei ɛyɛ dwumadi a ato ne din ɛyɛ nsɛm pii nsɛm a waso ɛte a ho bɛdwu yie paa nsɛm a wonti bi da no ɛno ɛna bonsma menya tena se a na mɛde brɛ wo abusua mɛde dwumadi nyinaa ɛsi ahanom first time nyama stress over subscribe yama yɛ Bonsman TV na wabɔka abusua kɛseɛ ho share na nua bi nya bi hwɛ na like saa enso so ɛna wo advert bi a pɛsɛ bɔ ho dawura wetimi afrɛ yɛn ana woni yɛn adi dwuma ketewa bi na abetua na ya promote a business to a larger audience saa enso so ɛna sɛ wo yɛ dwumadi bi na wo pɛ videography photography anything video bi a ayefro engagement party outdoor and bibia no mɛstrɛ sɛ wo bɛfrɛ yɛn na woni yɛn atwetwe nkɔmɔ na kakra bi na abetua na yɛtwa professional video ɛde ama wo we artists nso so wetimi afrɛ yɛn na yɛtwa music video papa ɛde ama wo mɛde dwumadi nyinaa ɛsi ahanom ɛbrɛpa mu no misi ɛbɛsa nso ahyia medin ɛde Bonsman makra mu nyinaa bye bye